okayfm 101.7. Finally, Nansan manfo bebe akasa tia His Excellency John Dramani Mahama eja adongo ne koka ejapa royal di hu asem na won so re ko ye what the president ya kan enura ne Nansan ne kwa there was a demonstration say papa no emetwen san Akyem Sakawa boy hye anu ohye oso akasa oto chiman ho pe enti eno ne ye kan say wadama media metis asem no kura say president yakofre Kali bishops yeah nti Kali bishops for no na demonstrators no kasa ma wo mo ana because asem no they are two Kali bishop anim ana wo mo so antimi anya ho hwe na they akoma demonstrators o se so no kura na ko kan gonja asem say sa asem no president kura pre ne ho di na no kotu mu kwa na no a odi kotu mu no eno kura na ama ade no eji nhini no adai na masa lumba ko bo jumbi tokro mu a na manfo ye profe nti bisi yamba se no na ma record no anya high sales pa obi a se ejumi de na wo mu a ya se yamba ni mi ko pe bi eto eno so free ho opani bi se smartin cancer wan the ball Moses AB cancer Adam and Eve yasi yamba ni no na adwumu etiatese eno nti no se uye teacher ni na nkwala ma nickname na obufu na yesi ukobo akwala no bia na nickname no wa bona transe but pa na ba betra ho nti sa na mo a onu tu ya edi akire demonstrations ni adi akoi eno na abo Akyem Sakawa boys no atranse sa di no aka ho bibia aka ho bibia obeye no ho bia enye ye biem na wo because obia nka ho asem zenka Nansan ne zenka atwam enti sese no na ama edi na aka ho wo mo a demonstration ni wo mo so a wo mo chechire mu nom ne nema no nyina no ena be ma din no aka ho ezi de na esi Akyem Sakawa boys bi na ba ye di akire enti eno de Ose akoye se wa fa abusuya bi asi wo na wo bo enti mi Asiedu Nketia meti hai manko boabo asai kwa fomrantia no nipa du ni e bokro no na muka se kwa boys a mbokro no no a na che se kwa fo nyina ana se kwa fo asoma me se me bokro no nkoche ma omo me de na asemu de enti a me pese me ka ho asem ne se na nka me party se demonstration no koso no se obi wo ukrum no okoya de di money abrewa sa nipa no ena sese okone so atwe first se usuban a wuye di money ebre ntijayo na nya se boni a nipa no di na nipa ejira nchen eka no u bo krofo no ho ban no akodidi wo mo a oka ho asem no ho u kodidi wo mo atemo a na de eche ni se u support de wo mo ye no ade no so a mo ye no so nye okay ana mrante ya kan ehu abomu a ye saa ajapadili o mu nyina so ya akyemfo na ye very say adwuma no se wo mu ye mosifo na ye ka se wo mu ye akyemfo a se ne nkai wo ho asem ka na asem ya ye ka wo mu ye akyemfo nti obi se akyemfo mrante na mo ye Sakawa no eno nso akyemfo a aka mo mu nye Sakawa no adenti na se mo obi se guess wo ye specific se ebi a Kofi Osafo Maafo Gabi asara o chirda ako mo ye Akyem Sakawa boys o kan bo mu a wo mu nya Akyem Sakawa boys asem a o kan no o se wo mu a ye ajapadil no akyemfo nya na ye ajapadil ana ajapadil no akyemfo na asoma wo mu se wo mu me okayfm 101.7.